ene wo hwe mechidia na chese afasha ekoso efa Asuo Abena Offin ene Asuo Abankr3 ena yaba ne yaba befa omo ho ensam ede abro ene afasha yi bayira afasha nana kwandu edi ede aka Asuo Abena ene Asuo Abankr3 na se na wo hwe amamre ne amane bekoso ewo Asuo Abena mu fuani di akire na de bekoso bia na wotumi ama wonsaka bibia wode adwombone wode dubone wode wo haw amane so obeso wo Asuo Abankr3 ene Asuo Offin ahwede nipa ko de kedechi mfa na mu dwan mu nyini mfiri ho mu adwumadie nya boko umma onkoda ona na dom ni nyina egu nkwaso Offinso yema nkwaso santin hine nkwaso wa mahima nkwaso afija mahimfu nyina nkwaso Offinso ahimfu nyina nkwaso wada umma wade sie onkoda ona na dom egu nyina nkwaso watena madofo mpanimfo mofra mo twa kom di utira hye wonse ona na mo akwantu mo ha nyina ya nkwaso SuroWiase TV won SuroWiase anachese unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa woni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye Offinso odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia na e be ba ne no aba betwetwe enkomo SuroWiase amamre ne amane abakosam ne ahintasam ene kofa edebro na ene wo hwe mechidia na chese afasha ekoso efa Asuo Abena Offin ene Asuo
Abankr3 na yaba ne yaba be fa omo ho ensam e de abro enne afahye yi e bayira afahye e nana kwadu edi e de aka Asuo Abena ne Asuo Abankr3 na se na wo hwa mamre ne amane e bekoso e wo Asuo Abena mu fuani di akire na de bekoso bia na wotumi ama wonsa kanje wadwo nkire fa gu o man ya Offinso no chichema afoforo nso ensanka ne follow ye wo e TikTok. What a woman, and Offinso mine, Kada ci wada o mo fiabra. Wo peda ho. Wo batampa. Wo so se kem. E de bo ma ho ban. Ade hie ho ban. Na na mo ho ban. Wo konfo bo me ho ban. Ade be so be yese de mu mpantu mu. E na mu didie mu bo dwa kasi o. Amanfo fira chichiri. Efiri bentoye, efiri pie, efiri atoye na eba. Akonfuo ahimfuo odom obi bi o fira chichiri firi bentoye ba bia mo fo ne bedu tia so. Madi nya from Abam. Mama musoni esansi obi bia wode adwombone wode edubone wode wo haw amane so obeso wo Asuo Abankr3 ene Asuo Offin ahwede nipa ko de kedechi mfa na mu dwan mu nyini mfiri ho mu adwumadien nya bokoboko umma onkoda na dom ni nyina egu nyina nkwaso Offinso yema nkwaso santin hine nkwaso wa mahima nkwaso afidama ahimfu nyina nkwaso Offinso ahimfu nyina nkwaso wada umma wade sie onkoda na dom egu nyina nkwaso watina madefo mpanimfo mofra mo twa kom di utira hye wonse na mo akwantu mo ha nyina bia nkwaso wada ene wudidi o wo batampa didi efa dom efa sika efa yedie efa mpega efa nmunyam efa bra wada ne de so ba ya adwa Abankr3 wada ni nsam nsa wade ma oni o sam bata akore nachi mo bo mo ho ban eye ya wapia onso kedechi so bata o machi nkwa dom edu wachi nyina omo nkwaso wada umma wade hie nyina omo nkwaso Abankr3 odi eye kudwa Abankr3 wa wo ba kudwa Abankr3 wada wasi na wo batampa wada mu didi a mama omo ntimi ntenase yenso omo ba no mu nyina betu nsa didi wada na omo de serew musuo ni esen bia pafiro so nipa boni ni bia badwuro mo ho adwumbone de wada so nsa una na akwasi agi nkwaso o etoso bi mu kwaku wada na nkwaso ade nipa boni ni bia badwura kwa no ho adwumbone de de ne hyɛ nsa asum wada nipa boni ni nipa busuo ni nipa bonse nipa bayifo kan no nkodi Ofiabra na Abankr3 opese ni mbuya se to mo komfo na bitum de ko de msama ande ma mwapia Asu. Ya wo batampa ka de chi wada komfo min sima kokko fita de mo so be die na afia be konfia beto na boni bia kan yin bia kan nko de o mpeye o peye se kan nko na kedechi wada pese ni mguase ba de Ofiabra obi nton hyenhyen de busuo fu nipa kwa de ne hye monsa Offinso ma nyina hye wonsa afidama nyina hye wonsa asantima nyina hye wonsa o wade hye omma omo twa bosompo bo bibia ho ban pa boni ni de kedechi mo konfra mo nyini mfiri ho asu oni kasa ana bagan wada Ofiabra wo batampa no mba no abrafu wan ni fa dom tesi ni munyam na mra pa boni ye so nko asu wada mo piafu you know we gone away to no e ka
Bia of Yabra. What I oma unu kunaba. No. Any senior bring here. No Offinso mine and Asante mine. Mother woman, ne mujidi. Some damn poor dear. Comfort cookuna do medema. The Chaman Chiamamo. In some down of Yabra Medema only. A Obatampa. First, if I hear Gianni, from Abankr3. No intimate conferpa. And Fadom, and Fessy Camfa, ye did from Pigani and Munamra. What this young Biano, and Raffis and no beard than a cam. No beard, you may be a young Cosso. If I be a yo, see a quaddy, if I call the nation once I appear for. Then I'll see them, but yet now I see and first now. Well, thank you. So handle it. Yeah, Fabra, I will bat and pack the Chihuahua Oma. Take away. The boy had that direction. We're going to play the detail. What the one in Casa? Why? We are of Yabraka, the Chihuahua Oma, Unukuna Abankr3 no ma, Father Oma, in some to full new. You may be free to us. Yes, when you be ready. So the did. Not a drum, Sika, you didn't pay any munyam and emerald. So Bushini. Some could see a new. Oh, my graphic. You saw them face it and you didn't remember. Come, you that's it. What you tell a man? And you know, you kill it. If I may find the way. When you're done, yeah. Yeah, over time packet the Chihuahua Oma. And then you told Diamond. Who do you know? Jay, Onoma, and no bravo. Munidi. Some pajam on a muncum. Nipa Bonnie, Nipa Bushi, Nipa Bon, somebody. What it is Nipa Tamodi? I see a cotier dear. Cadachi send Nipa Crodier. Yes, a man did a mamu. For that woman. Oh, beautiful. Now, my over and power, Jabba mobile. Yes, you contem. Now, you got an asset. Let them be free, teach free bent to Abena. What I want to much you mean, Krawako.